trende pa edino ko pa enti ya declare say Sompa is no more a new station enye new kra because owura mu sesi an odna bebe ya haja bebira to agu owura mba bi kra sia ayasem haja bebira to agu Good morning. Wake up. It's daybreak. It's a brand new day. It's daybreak. It's a new day. 101.1 FM. It's a new life. It's a new life. It's a new life. It's a new life. The past is gone. New hope. New possibilities. Today is your power. Today is your power. Today is your power. Today is your power. Get going and bring forth the best is in you. Oh yes, you are now tuned in with Sompa FM. You have the best. Sompa FM. It's locally endorsed. Now the whole city is locked down on the finest morning show in 101.1 town. It's #1 morning show. So wake up and stay for more information. No pay yasem nyina na yede aye nnwuma aye tuwe moma ye men awurade na awurade kasa yatenene Bible di adanse se onyankopon odum ahobrasefo na obre hantanfo ase enenti anopay ben awurade na awurade beben wo na hwan ne ene ya utie hwan ena okasa otie hwan ena udi nasem eso anopay yasem nyina edi ben awurade na awurade ebe ben wo ben awurade na ofra awurade ate
ben Awurade na Awurade kasa wate anope say na mema wache na mama wakwaba aha eye Sompa 101.1 FM Adea Akye Abia adwumadie so enie na anope nso megidi ye se onyame adomte woda ye na wasore ahoden mu minim se oho ye wo niam ntentem na watime akọ adwuma anope yasan aba ofie ho biem yaba wadwuma mu ho yaba ka no mu baabi bia wonam a utie Sompa 101.1 FM wonyanye mistake by the grace of God and allocate you say anope tie Sompa 101.1 FM if he say aha ena ye kan sema edim puntuo eba ye kan sema ema abrabo ekoso enti anopai se wafidie eda hanoma Awurade nhyiraw me bompa ye se enne Awurade bema aba mfaso ede amawo me bompa ye se enne Awurade be kyerɛw na kwan me bompa ye se ade bia ebeye musuo esane nkwanhia abayama ninya ade bia ebeye mihunu yanka Awurade mane mpare enne dai sawde afidie na to sompanti abusuafo midin ede Owoahene Acheampong na anopenso a ye no wo ahia yi eye Adea Akye Abia adwumadie ye tenase akopem no nkono empai mu ye bedi Ghana man ho nkomo ye bedi Western region ho nkomo ye ba bedi takwanso ayem ho enkomo na enne ye de ya hoode ne yani ye de beko akogina eye Bogos Junction niema bi a eba epeja ewo ho ye ne assemblyman ebetena se ye bedi nkomo obeba be kyerɛkyerɛ ye mu sanso na ye bebisa nadmofo ama omonso akyerɛkyerɛ ye emu for some days now ensuo no nyanto ye ndi I say ye ho aho kakra na ensuo betimi ato anan ntimi nto ne nyina coming up ewo eye program yi eso enche anopai ye de afutusem ebeba afutusem no wie pe na kyerɛ sɛ ye fa weather report na chi ye be fa road safety tip ansa na no nsia ye de kasebo no abro ye koba akyire won komo bebre kopem sɛ no nkono ebepa mu a ye be sɔre ye no na edi dwuma no ene 7:30 ye be bie ahoma no na wabaso aba abekyerɛ wadwen Ghana today ensama ekoso wontamu ho ede na ekoso bibia ena ye wo ho kwan sa no pay obefre na waka wadwen ewo ho ama yakọ yanim anopay mayemfa asedama 21st clinic wo mo ne so yasena yade dwumadi ebre wo MCR technician on duty DJ Ken ono no de yekọ YouTube Sompa 101.1 Facebook Sompa 101.1 diyachi na kan ye ho na gya wadwen kyerɛ ewo ho we will share with the rest of the world ebio midin ede Owoahene Acheampong na anopai makane sa wie no ntentem so a yemfa yafutusem ene anopai afutusem amede eba no matudin say not one upright person ni papa enoso yade yasam no begina Mika chapter 7 eho ena wachiro se ni papa ayira afiri asase so say na wote sasemi ase na anopa me pese hu se Adam ni Eve wo mote eturo mu ho no the Garden of Eden no Lucifer ekoho Adam kura enhu anopa me pese hu se ye ahweye ewo nipa eho enye obia ena sabe uhyia na oye ni papa Bible na declare say ni papa enoso Bible na declare say ni papa ayira afiri asase so enenti so uhyia nipa hunu sedia woni nipa ebetena nyame na meka eye Bible no asem na meka Mika chapter 7 osi nipa oye papa no wo mo ayira afiri asase so na oba bekan Genesis chapter 3 na eno so bedi adanse wo ho se aboa no a okọ Adam ni Eve ho ewo trom na okọ dada wo mo no ewura mu mo nyina
ono ena nani atie na oye aboa nani da hopa obroni beka say oye smart sana ene enipa binu subantie ene Lucifer eba wo nchen a onkofa owo mu biem enti se uhunu aboa owo na usuro no a why a mistake efi say Lucifer eba ene yeye bresu no onko na wakwa akofa owo emu ni papa enoso nipa oye papa no wono mo ayira afiri asase so adenti na nipa nyina afiri onyankopon baako mu na Bible no aka se nipa no ebi ye papa ene ebi nye papa na Bible no aka se papa no nso a ewo mu no wo mo ayira afiri asase so sadi amadikan aka no Bible no aka se wa declare ni pefe se ni papa no so sabre ya me no ka sei anopa ya yani abra yetufuoi obi te bosom so oye rituals se adwuma mu ho yenyi wadi se be ya wo bebubu agu fom se be ya anopa ikura wuntumi nsore se be ya anopa ikura no ade papa bi ekita wo no ubegem na ono aba be ye ne dia ni papa enoso eniti anopa me pese wote na hu se ewo se oye ahweye ewo ade bia ho akonwa na ato ewo adwuma mu ho ena yepe obi de ama no abusua no mu akonwa na ato ena yepe obi ede na di ade wo ma me ba wudi bia eyeye wo ma me nua ba di bia eyeye nanso wo pe saade na ma wo nko a wo hunti no anope ya me ka sei akokɔ hye ne motoam shinapo hye ne motoam onam ba bi dadaada yani abra no pe ye kasa tufo yi no ono de wote ba bi wabɔ ne ho naked kanche sade be ya sa akwanya na aba no se be ba wo ho nko ade ene obeka wato fom obeka wano atom sesi a abusuafo wenum nyina ye niema ema Mika declare ye se ni papa enoso ewo asase so o kan verse 2 eko na wie ye honom a o se won nyina etete moja ni papa enoso no kakra na aka no so no wo mo kra no wo mo tete moja ye hwe Ghana mamu ha ene no nsia bona nko a wo na mpo na usuro enso kane na ente sa ene mobile phone ti obi betim de seka atwa wuti hyew age wo nsam mobile phone ni papa enoso ene ti anopa me pesa wo ya hwe ye ewo anamo bi a utuo ho ene wiase akodum pempenso a bone aye akono bone aye akono ene nipa edi bone a onsuro ene nipa de bone hoahoa ne ho onfa ho se kwan bi obefa so a saa onipa no ono se bone kwan kra na obefa so na wagina yi a obefa saa kwan ne so ne nua no ono ne to nsa didi uto aduane mani dibi ebi kra wo na wo hwe no me pa cha obebre enye ne ya se obekum wo enye ne ya se obeyi wo ho na ono aba betena ho ni papa noso ni papa yi ho tena wo nipa epe yi ho tena obeyi wo ho atena sesi a osewa emfa ne ho onye worried onye concerned on kai kura se waboa ne pen e wa brabo mu we di adanse pefe se Mika eka se ni papa enoso a niema ama Mika eka se ni papa enoso no ebinie ene obuo anidie ene fede ayira eni hobiem asori mu mpo asofo a nanka yeje wo mu die yede ye re ehye wo mu se oye nyankopon anamusifo no osofo nim se oyiri ni oye mistake osofo no oyiri beda oye asori ba oye mistake osofo eno beda ya na bata won ho no ene wo mu abinom ato atwene we be di Mika asama o kan ho adanse se ni papa enoso me pesa wote ase se sa asama ye kana no pay eye Bible no na declare se ni papa wo mo noso enunti se woni nipa nam so woni nipa etu anamo a na wahwe
wasetena mu eye he obesa wo nase mfuturo obeba wo fie utu wo nan a ompabo eda ho obeba abefa de akwakoye waduro se ebe ya ade beche na wabubu agu fom ade beche na jepim ayew untumi nante ni papa enoso me kan we numu ama wani aba wo ho so. It is for your learning. Say be ya ubehu said ya nipa ne nipa etna. Enra na me kan say me kire say enye nkomo bia na edi kire nipa enne asema me de ma wi e confirm ye no esan say ni papa enoso nti no so woni nipa esane a e wo say uhunu wo limit e wo say uhu ba bia ubetime akọ na wakọ akoduro ama bibia aye kama ni papa enoso enti anopei hwe uhu eye enne nkwada nkete 12 years 13 years 14 years esanse ni papa ayira every we asente sa nkwada we nyina ne wo mo ye prostitutions wo mo nyina ebo adwaman wo mo nyina ebo bra bia enka emre bi atwamu no wo mo ntumi eni sa adwaman ni papa noso obi tia brochire ena odi sika ma wo se gina sifie mame wo hu ye anawte ye se nipa no beba no wo di nipa na kwa aduro so eda o free play mu lande ye pe ne naka Ghana asase pe na stroke che no wantumi ankasa biem ni papa noso obia bia adwuma ena wafa wo se beye we ma no beye hwema adwuma so mame ni papa enoso na ni papa yira free wi asente no wo de aduro wura adwuma wura na kwa aduro so akochim adwuma wura na dwene adwuma wura no kra won kai se on kwa na adwuma bi wo baabi nia okai no so mpo a adwuma mu ho no saa nipa no ye mfomso kra ye ntumi nkanasem ni papa enoso enne wo maame ba ena anase wo maame nua ba bi ena wakofa na ba abetena wo nkyɛn sɛ be ya nyame anhyira ode ahyira wo no ebi bɛka ɔno nso esanse ni papa enoso nti anuanom saa koda yi a ɔyɛ wo nua ana ɔyɛ wo maame nua ba ɔte wo nkyɛn no obehwe na ɔjukunu ni papa enoso store na wabie ena wafa wo nua kuma sɛ ɔntena no obehwa sɛ obegu store no ɛde amawo ni papa enoso anopei me pese o te ase se so woni ni pe sane a jetom se ni papa pa e wo wiase no wo mo asan eye mika e na declare bible e na declare o se ni papa enoso na nipa ye papa no wo mo ayira afiri wiase anopei mafutu sama mede ma wonie se be ya ubesua abrabo mu sua hunu afiri ensem wenum emu ni papa enoso na nipa a oye papa no wo mo ayira afiri wiase baby a yadri abusuafo yadamu nyina ase se yatie yafutu sem awie na afutu sem a yatie awie no yebefa eye ewiemu ensakyraye sen ena ewiemu ebesi aye enedai ede amaye bra yepie na yakọ yenwuma ahodo esoe yemfa ye weather report ye ba ye de aka nyina ebeto aso ewiem sachoye ekosi sen Sompa FM anopei abusuafo ewiem nsachiraye a ye de ma weather report no wo hwe ene ewiem a mame dikan enka bio se eye prediction ena ye de ma said the movement of the weather and the cloud no ebetumi a change predictions no enyina anopeya ye no ka say temperature no 91 degrees Celsius na che high kire say na awia no ebebo ewiemu be ye hye enti upia bonten a na wafa akyiniye anase akatawia afi precipitation ye 40% ena ene animu baya ye kọ awia no mu ho no ye behu se osuo no ebebobo nani ewo emiamia binom ewo takwa empotam ha enom na nesa de awiemu hye no besi aye ne se wonam awia no mu a sade a obete awia no nka ewo wedie emu no 102 degrees Celsius ena ewo ho enom akwanya se nsuo beto ene no de ewo form pa 40% probability ai kire se nsuo betimi ato ana se nsuo
entumi ento no eno enso eho ensema anopei ewo edwaye eso a yede ema wo na wohwa visibility anopei ewo asetena mu no eno nso eye ade se eye 5 miles se ebia wonam na se behunu wanim no eye 5 miles dew point no eye bosu ewo wiem no ne mpempenso no eye 84% enti no wada roma kire se bosu no ewo ewiem enti ema visibility no nso no ubehunu wanim 5 miles there but still ewo se woye ahweye ewo ade enyina emu enti na anopei ye weather report wa ye wo edema wo no ebio mamenkai wo se predictions ebetumi adane at any point in time enti depending on the movement of the weather and the clouds no ebetumi ama predictions we ya de ama wo no etumi aye ne probability of rain no 40% and temperature no 91 degrees Celsius chere say ade a awia no ano beye hye upia obetuma afachine ye o sha atade a obetuma sha atade a enche awia no bebre maka no awie no eno ye weather report wa ye de ebre wo Ewiem sachoy. For ma yanko ahoma no so na yankodi nkomo. It's a new day na another mu so. How do we make our road safe for all road users? Anopay onipa obetime yi asema mabisa ya no yi Abelin ono na oye Takwa Municipal Director Edema National Road Safety Authority or ahoma no so yanene nkomo kakra. Abelin, good morning. Good morning, sir. Na anope apom to say. Yen so ye ho ye pa ye da se waje ye mpene na one ye ne kasa anope. It's a new day, of course, a Tuesday morning. Ye hwe kwan a ye kwan so be ye jojo. E de ama all road users. Anope won kwa na onipa ubetimi a kire ye saa question ya mabi say ubetimi ama ye muaye ene anope road safety tip be na wo edemayen. Yeah, me question me don't say. Say the school for BA, share Duncan school for especially a school for now. I call a school. First of all, school to be over fleet. I mean, say almost about the first school in Colano. Now, maybe say last year from last December, mohono. Road safety for DVLA for fire for Ghana police, even from assembly, Nankasa Municipal Assembly. Right. Call from school to school. Make a national ambulance assembly where we have a committee called the Road Safety Committee. And even I think all stakeholders are also now you call schools to say schools are more fleet in Korea inspection, share one more car, no say this any drivers no check home license near there. And my dear almost the end and had to come back for crimes, so no, yeah, we caution them, say this, we don't want to see them there. Now make a way because they almost be school for BA. Now schools now more bad so yes, there more may power much or say they shouldn't pack the students on Kolano or cast anymore. Because me who be as a ya parking Kolani be brave can patrol but they are also human beings and they are equally road users. And in every car, almost the car they are passengers as well. And to me, stress one parking Kolano. Ubuna in Kolaba say, a Kolaba say, Kola 3, Etna, Bako 9 stop, now 4. Just say, it's so bad. And no, me de fuck him one. And the thing is that me pamucho schools now are fleet no. Me so they should ensure say drivers are well qualified. That is one. And now two, they should also ensure say the bus in Nankasa is in good condition.
because me said they still say one more copan colani keke we are no more parking and I almost pour no more sign for one call and one no. They are equally road users. Right. And I'm crying so if you say mom that person and the bus needs to be in a very terrible condition. Sure. Because the bus don't find him or minimum come. It's on the road, so anything can happen. Right. While it's been on the road, internal patrol, Kakra Mekano, and I also about time. Periodically, let's just say we should check on our kids and the school and the friends and car, school bus, a better. And you say, I say, I'm a panel, say, John Mokai, and say, won't park, won't cock, and show say, Aqualano Afro bus and a bus, and it's the same because Aqualana could do say, bus, and a bomb from Nasa, Aqualana could do another in the whole car. You'll be worried. If I had this one now, it's a committee. Pass and pay what pages sang comway and Sasama Wabosui across Ghana. Sa challenge no ewo baby. Ube school bus and no ma overload and quadeno mugum to say they are walking. It is good to say as part of public education, no, what pages Sasam no de amaye. But briefly, before Yabefa a news, no. Last 2 weeks, Obi ebisa question we say ye misa won famano or say driver ni cross red light ye charge no. But say pedestrian and so a cross red light and now across kwan no at a time any kwan say across what happens to sa pedestrian no? Meda feel driver cross red light. It is assumed that driver no. On the road traffic regulation, he's supposed to say he's not supposed to cross a red light before a red light. The person, or no driver where's the red light. Right. And you know, there are money. I was saying, no, and anybody. Then one passenger, look, the passenger, they say, "Oh, who know here now for channel?" Any one, and at two passenger, no, it is assumed say ADA or miscalculation, but not a driver. And to know driver phone, you cannot set and compare one to a passenger or on that form. That'll be a pedestrian. Sorry, man, don't compare yourself with a pedestrian because who put a nipadodo. Right. And now who put a machine, so anything can happen. Who says a pedestrian cross the red light? Who one careful? If you are so close, that is why we have to be vigilant on the road and attentive. Right. Auntie Abby, ma yena wase anopay na yemfa news no. Nyame ya adoma ochina yebeto ankomo izo. Right. Ebusan for ene a otise se eye takwanso aye municipal director or ye in charge road National Road Safety Authority. Yene no kodi nkomo ene the focus on na wo school kwada ye pake wo mo car mu car ba kon school bus etimi overloading kwada no. Or say the issue ne say so long as our nam kwan ho nko ade omo ye road users entino yemfa kase bono emra ye ba ye beto aso after Facebook on your dem Sompa 106.5 Sompa 106.5 and YouTube no so ko no mo a wo betumi anya bi na wa hwe Sompa FM Kumase and your Sompa 93.1 Ayuko FM abefa bi ewo 100.9 Paris France abochimemi wona adafo pa radio ewo afaita kwa 101.1 atakrade 103.3 woko tachimane nkwado a eye 106.1 FM eye 98.9 and Crozer 90.7 and Adoma 101.3 when you not kwa wo benya nsemi bi na fe wotie ye na anansem wo yedeba no yeduma kotinu bi enie Omampani John Dramani Mahama ekopie mu ewo Ghana CEO Summit enra esema wodo bi a wode atudwa ye de ho amanebo ebremu Asante mantamo totene ne dema NPP amanyoko ne Robert Bernard antwebosia yakọ wanansem trofo edinkomo bi Kumase Metropolitan Assembly eye KM no wo mo de nkrata
aba bonti a wo mo hye ahyenkafo se transport fares a yatete so no wo mo hwe no wo mo fa nya adwuma Yera Abubakar Sadiq wano ana wokwa hafuano Southwest mensini mu a waba besi aban no anemu na ebra Chesa Assembly members je ne tumu no wagina kwanya no so adnani swade hunu atuja yebeko epoye mantemu na maburu bi a wo mo ewo achema sinema so wo mo edi atuja se esese adwebrɛw eba ne enti a wo mo kasa ewo kaseboyi emu abusia beka wenu ho ana yaboaboa ne nyina no a yada baba so musa anopa no nsia kasebo shana nso sa kasebo na keja se complain metere ko ba sempremu be ma ba no wase wo padansie wo neoma say na do plywood cement ya ne nyina no no nko an nche na dana bamuo se wo betumi ahwe na waye bi ediaboa na secure sanitary pad nie ye nya no anka yawu sanse secure ba ye ama ma nyina ye fili secure do ankasa wonya bi a eno nso abeboa ye pa wei annyumaku awo do yanka ye bi ka ho a one more soya sene na anopano siaka seboya sonfo benu yade ababesom akosuya aje wakwadia boatin animedi mene Adua Asare abusia afei yenjibre na yemfa kasebo no enchiremu emamoem omampani John Dramani Mahama nemu ekopiemu ewo Ghana CEO Summit enra ewo Kempinski Hotel na nensem kayemu no wodi tuja ya wo chiremu esem oman no esika sementoto ye de abai ariata so pa se won besa kira niema mu no mayire niema mu se de beya ebetimi akoye ne sa enti wo mo ede anamo awodo beye mwotwe egu akwan mu a eno no betimi aboa toto oman sikasem na bibia etimi agina brane wo sesese oman sika yedie ene de yenya no wo mbehwe se yennimro de yenya no eso ne nkofa wo ha obia emma afei so wo mo ebehwe se wo mo a wo di sika eframa no ne eba bewura enwuma ahoduo mu empo Ghana hanom so wo mo a wo di sika ewurawura enwuma mu biebie enwuma wo betimi anya fasodie twetwuru do se de beya se wo bi de sika eba kora nya de se ehu bi ebebo no na waka se oman sika sem nkoye ntiri won fa sika na mre basa no a ha adwene ye papa enye no nko an omampani ede tuja wo chese Ghana ha adwedie won ba yiri mu amano ne sara wo ne ayemefofo bedi nsawoso na wo mo ahwe se yen Ghana ha na nkasa no sika kra bia hodo ya wo ma biebia wo mudi wo mdwuma wo hanso wo mo ne wo nkita hodie mu be ye den na wo mo ahwe sisa hodo wo ne begu akwan mu a ebetimi aboa wo man ne sika sem no so etimi akoye seba hodo wo de tuja ne bi yentie. Let us be honest with ourselves. A true reset must begin by learning from what worked and what was recklessly abandoned. Let me outline 8 key pillars of the economic reset that we envisage. Number 1 is completing the IMF program with discipline. And the second is reopening domestic and international capital markets. We're working to reopen Ghana's bond market in collaboration with the IMF and our development partners, the Ghana Stock Exchange and local banks. The third is strengthening sovereign funds and local government financing. And the fourth is clearing verified arrears and rationalizing public investment. The Auditor General is completing an audit of arrears and commitments, government commitments, and we expect to receive its report by the end of May. And the fifth is accelerating public financial management reforms, and we have started that already. And the sixth is revitalizing exports through Sompa Ghana FM. Exim Bank. And then the seventh is building Ghana into a regional hub for trade and investment. And then 8 is resuming infrastructure development to stimulate growth. Omampani John Dramani Mahama ene etinin ken. I was sorry to us so na Santa Montana Dema NPP Abanyokono Ayora Bernard and Chiwesiakon na Anwa Dan Wadna Kwacha Ghana Police Service and Ninata Afa Ayana Watchu ya Echemuno Aposi Fone Bambo 4 Pana Panachenwa and Nam Soni Ninata Afoma Ghana Yafuma Gudia Yetu na Womsuse na Penso ya MPP Abarino na 102 no na won famara kwaso ena na etu aka ho bi ama ebroye rochama untumi won aya Ghana Police Service ne panyin
mpanyinfoɔ a ɛfɔ de bɔmbɔ mu a wɔn abere mu kokɔ hyia yɛ no na ne mmeranimfoɔ aka ho bi ɛna wɔn kɔɛ aka ho bi amene wɔn gyina so ama ne belia wɔkyerɛ sɛ nipa mmienu ɛna wɔsɔ wɔde mu bɛgyina wɔkyena bi na yɛhwɛ yɛ rachama wontumi ne ehunu a saafoɔ yi hɔ ɛna yɛbɛtumi ahwɛ wɔn mo ade afiri aka ho bi ama ɛbra wɔn ma ne bel no wafa saa kwanya no so ane nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ama akyerɛm sɛ hwɛ n'ani wɔ saa akorɔma no nkyɛn sɛ wɔkyɛ nkɔkɔma yi sɛneɛ asɛ aban wɔpɛ sɛ wɔtaataa noɔ no na nkrataa nyinaa biribia dɛm pefee yɛ ɛkyerɛ sɛ fom agudie na ne tu a wɔtuo no evidence I was saying, telling Kay, Asantamantamu, Tatana Dema, NPP, Amanyoko, Yara Bernard, and Chibuasiakun. Kumasi Kropon Assembly Mitre KMA Mpenifo Eden Krata Abaya Womo HSE Womo Enyanontie ya Office of Mayor no ene ora Richard Ofori Ajiman Buadi wono na ekasa Adea Akye Abia womu di womu dwuma ewo Kumasi se na nsemu ntem na beto dwasem se di na hoden abamu na fango so yatete so enti no esese asenkafo ewo Ghana hanso womu tete asentuade bo no eso na omanfo so ekomu etimi hara wo mu kakra enti ohamu chichemu dunum 15% nteso en wo mu de ba yen so ekamia kwa se asenkafo dodo no a wo mu abomi vita duku en a chese de wo mu pen wo mu yetumu a no matumu se egum so yete so a wo mu pese wo mbete so enti kemefo se Kumase de wo mu mpene ma asenkafo no nya ne wo mu pe se yechew say transport fares no wo de wo da so gisi katata no a ene wo mo beti task force agumontre so prosifo na mu bambofo na wo mo ehwe se ne ekoso no asenkafo no ebejai na wo mo a wo mo fresh shen eko wo mo nyuma so ko wo mo adwedie so wo mo so atimi enyamfasode a ewo sa decrement no emu Nesa enti womani Motor Traffic and Transport Department MTT di adwumakonu wa Ghana Police Service womo nyina dia tum se womo de womo mrantie no ebeti agu Kumase emontene so no monitor se asenkafo no wombe ye de se efata enti womo se adroba for mo mpem totom peno no a transport fares na yate so 15% no mo fa nya adwuma wei ayensetofo enetasia ora Randy Wilson ya oye head of urban transport ewo KMA ono ena nensa ehyasie Onmonyafo Abubakar Sadiq wono ana wokọ ahafo no Southwest Mansini mu a wakwakwasi aban no anemu DC na nhyiamudie ye dika kra no wone assembly members ne mpanyefo ya won moka biewom akwakwashia ewo ahafo no Southwest Mansini mu amana ni so ade won ne botaye ane senti aban no de sadwumade sonko ahya nensa ekwan obafa so obeboa ama mabunu pinu anya dwumaye na empontunyuma so odoso awo afo ano ne nkwado no ne nyina don watch media tudwa aka ho bi mapanyipa no de atudwa ya wo kyeremsa ne kwa de abie pa wa bie na pono de ato wonom se obibia da wo pese obebo ne punumuo na anuoma bi ekwa achewachewo awo nafa no wo betumi aba bayi na sutire wo se sabio sade nipa baakofo wonkoa wonsa entumi nso nyame ani no sanso no obesere ne manfo se won monta na chi achigina pa na womono momo ano sane ebeya ne DC ya wo ba bedi no ebetumi akonkan ewo afo ano ene ne nkwado na nefa konye so na mada omampini we John Sompa FM kwa msa konye ni so no famesum manfo e wa kwa Southwest ene dai na mistati adwuma pambae no ene management team no ehia ya papa ma sebe no de maniso de hunu ye den e de tromani mo mo hu se ne ade a me pa ne se sebe akwa no Southwest team ya konkan ya district no aka achieve degree ka achieve degree na time na ni so a e was a team develop your district
so man krabehwe ti we so no na at least also the core department be the core agric eco health director special doctor so hospital actually baby na sabe me mama hu bani so ade hu a wo edema afano sa I was your way area afano southwest mention the crash panyi Yura Abubakar Sadiq Mayamfo enkopie mu ewo epuemantemwe na ekuo bi ya wo mudin eda wo so ne concerned youth of Achim Asene eno ewo asene mensino emu na wo mu echem se nansem ntem mabunu no fa bi e de betu dwa ya wo mu echese astrotef project bi wo hono mu a wo ma hyase a nanka ebetimi aboa empotem hono mu pa enso sa project ne ye kasei wo ma to na genje mu ya eda hono mu a esei enti mabunu bi bufu ye pa ya wo mo woso wo ho kakra e wo mpotem wo se da bi ase national cake ne ye che na kakra adomo aba be fa hodo mo na eno so aban epese wo yi nani edi free ho eno na mabunu no fa bi nso e kire se enye no kore wombesre se womo wobubu afu no adwobre o obia ema nakoma emra from sanse womo de hihye ahodo egu akwam se de be ya astrotef no wombetimi awie no animanimu ya na etimi aboa womo chese mrahye bedwani a owo mpotem ho onunyanfo George Kwame Aboajo ya dodo no a efre no Oluwa wono kura na gina mu den ya wo hwe se project ne wombetimi awie enti womo se mrahye bedwani ne de waye bi pen enye de edi kan ne womo nya gidie woni mu se project no enye den ya wo de bebawie yentie mabunu no ehu park ni bebre ebi won kran chamane ade a wo de mprepre ho ne na ye park no ba ene no kohwe ba abobo wo soro enye de enye ye nti MPD onya abotre enye de ema mema ni ntie de obi ka park no mretentin ebedi no ene epe enye so obeye no nansi ya na Africa Sompa FM abobo so kure enye ebi eno de hemmo tie sero mo wa ene ma bebre enuanom mema anum ni adwuma ye wo de bebre na sua adwuma bebre na so ene omukro mo machine bia Africa enya nti ade na ntentem na mo peso ye bibi na bia later anye ya mo amaka masa no aboye kura wanya de wanya ni ye tiesere mo tama soso obeye pa kamai na nnu ni eya beja batu abehia na ban asesa na nnu no se aban asesa ntino ama project ni sheda nkoso yi enu ni nya bufu da bia me ka kire me boy say a omubu afu ni ade no enya bufu aso papa say se wo gi ade wo pa na wo papa mfe ma ho na nnu ofi a ye mfe didi atem didie emfe enyu papa no enti we concerned youth of Achim Asene ena ote wo munkan anopa no sia kase boy na na keja se compliment na da romanti dano da nyina ba tena sese ya kenkan de kofi adama wo no ana yegusu ada ya kenkan na wasum de no shanen so se wo penado papa plywood anasa enioma ye de si edan ekokọ hwia ne nyina no na keja se compliment de nchen ana benya bie adansie wo nioma de ya bi ni pa wo wasement wo ayo wo fishit ni ade ne nyina da ana na keja si o no nko an nchen na benya bie na wo sese wo tonso a wabasa de akwa jaw wompewe na pade akra akuma se and the branches nkaya no monfra wa 0204 355040 na neno eni enkomo secure sanitary pad na wabae ube secured esansa wase ukita secure sanitary pad na wobasomeso sa so de besiesie ohu a no leakage o ampem fa wonya hwe enti wo ankasa no wo confidence level no abekọ soro sanse secure sanitary pad da romanti dan da nyina wona mo anyafe na aba hwewachi abarasa bibia pepia fa ho ana bibia chasa da bi aye secure sanitary pad wase kwam ya yawodo ayeto bie wokwa won sabeka bi na mama excellent cosmetics wono wokumase mama excellent cosmetics kumase anwo ane yewokọ mo secure sanitary pad ebusu se cha ya chase wasoa edi akogu wan mo anya asem keto makura enti ade hye wo kumase ni nyina mo betumi akoho na mo akotu ne number nie wo wadum pz ho ana fe kwada so estate taxi station wan mo a ehon so obehu no 0243 862158 0243 862158 Sompa FM. So ya dan hotel. E ba na ya kachi no. Ya de bato so. Kweku. Minim sawa yeshe.
me cry man nane. Now so ebony show one basso. Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only then it's not on, but double dose got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN himself a prostate. Na baby omutibi screening. Emma huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na the friend premature ejaculation noa. Be maybe a one would offer kwakweshia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na yamuao. A man mema mo power. A Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anase bia wonsha wofa baby na ajujo. Kidney problem, prostate dear. A Endpoint Homeopathy Clinic. Ahinama kokobe kumase baako ho. Eben Angel Educational Complex no. Ena Accra hanso so dear. Womu jinemu ankasa. E was painted baby friend share signboard no. Who na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebetro. For Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Womu de mufua. Hey medo. Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Do. Na so ni se me the Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka. Na me dear me all-time favorite. Yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me ama say menum so a enyunu anasa de ehia. Me sen finfem me biem. Na wo hwasa me se aye fita sasrecha homa. Na et brightens. Yas whitening toothpaste and then the brush and then me di hwimese. Enti na wo se efe. Na Yas total care gel toothpaste and then the brush ni de. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Abusian Chamfa. Sawo pedudu 2 ewon kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso abeboy. Munde dinam se menya foreign call. Hello. Hello Papa, what do bad to be a new? Say me feel London. Eko US. Na papa mo hot say. Awurade aduma haboko. Na kujejesi. Eko ba sempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bodwuma kura sre kane no a. Na wodro US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa, US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam de a. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no miensemua and we be en fufuro yawo. Baku obua kwase paase kumase. And baku so pokua se nkran ha. Obia se na kodwojesi eye bemaba. E wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just say the board dance ro. Te se bibia e de she e dance ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu koja free. Accra we Kaswa Depo, any pokrasi de Anokra Tonchaya. Was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from. Was a beer depo Kasianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Ponokra Danchaya, a Biswa Magazine Road, head office no. Were beer depo Kasianso, our Dadiantum, a Joshua Accra Road, from the opposite Aladi Celia, and Papa Meboshan.
tano so breman na manfrom numbers so man for the frɛ 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojesi Company Limited. Kuaba Simpri 21st Clinic, yes, sciatica expert. Sciatica no, or nerves never to us and if I was slim, never on Nasia, Bessia, Siahono. Say, I won't teach him and not any offense sciatica. Now, it me boo or to us say, cow say, Dre, was slim, would you be a and yet. Nanona 21st Clinic by Juma Power Muyintia Basubo, Majin Wagana, and Yamonone, and Yasam Ketua, Wamuji International Awards, I would do Muji local awards, I would do. Now, no sooner will be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim Hano, Ebini Baby, I just 21st Clinic in Kwa. Woman dear Bibi Drew, and the best one, I don't know the machine I come home. Aya Sabia, Yaribia, with me the corner, my dear Pakua, woman Gidi, Womupano, Aya sciatica, and a stroke, so the qua, diabetes, and hypertension, near Deniade. Ghana have baby, our more, and cry her. Say, you were Tantra Hill runabout. So, Woofy and cry air bar. You were one sunny faso, Uframa Sama so ne bansua, one sabunkum so. I wanna will be 0540 311 311 0540 311 311. That's the 21st Clinic. Still, woman is sciatica expert. Sompa Kasiebo. Ajibabia ampa I was your damuase. Someone to watch your Maya Quasan so about Biamia tour and some no aso. Now, Akabas and a Franoka Crona, I would to Obia, a fashion and my own for the Association so Sunny Baya. Wabasro Trediampo and affairs are say Yan and Samushira. Now what to appetit and 50 man tamuswo. I can't be a man and my own for Bejoqua. I know I will too. I will be up. I de was Sasron out to Jay Nay. One more Echemusa, a friend of the Korea. Yatas and Okran, one more Sassia. I de a free June Bosun that also me and Sa. I don't wapim June Bosun that also at Yununciano. One more passa one bate. San Yumbi Bo baby. I saw 4 Binomo was Son Cassania, the Adesania Mano. Woman Pebia Tiokura. Sansa, I know your breast from Kwamudia Siwa. Sunny Bay and anonymous Sombajo Womo. Na one more to me a gunsa, I am Mamania Mania. Ebe to me a boa aman anonymous. One more hour with you, I will be a ya no one 50 man tamu. Sompa FM. And your mouth droya a safata. I can be no Yaman Boni Kwaku Adama Atochin and Como. A bra a year or cho or die to 2. One in Central for a Casayano. Say ye and was saying him. Utu nyina traditional high priest ocho odai tutu one na konfo obedo efuo ne na wotwe ano no obedua so dua pe na chese ya bradede yo fini saada no obia ensikene so yensu ntwekuru yemfa funu ntwekuru yemfa ebru fufuro embe wutu asase so yemfa bayre fufuro embe wutu asase so yemfa nkate embe wutu asase so yenye nkraman ewe wutu asase so bebia asafo no 1 and 2 ebe kwa pro ahwese se mra nyina no oman no bedi eba no noise making on the tape nti mobi o wonka so akofa winger efa CP American Junction ekopim Newtown 94 promote Iron City everyone kopim amuzu kope everyone kopim papa say number 1 ye ba no noise making on the 3rd of June na ye biemu 27th of June Abusia wa na jasa emu asemwa no de na no de atudwa ye wose adahia ewa wutu awobia wo motumi di so pepepe na nkofa sem amfa amano ye nyina ye tie sompa amane boy kwaku adma wono enede ebesum ye Yencha boso bonde yeko obi maiswe na kane Democratic Republic of Congo eye DR Congo kane mampeni ye Joseph Kabila yeka say de wasabe piemu ewo Congo ho beye emfie mienu entemnie obi bebisa se na emfie mienu no de wo kohe na mobeka ya womo ede entansa huduo bi bone se wono ene na manyokuo no womo empe ba bi ntina eye People's Party Reconstruction and Democracy ya womo chanity awafa no PRDR womo echire mu se owura no woko support Rwanda for atuate dom kuo bi a womo ebetu se Congo for eso na womo hwe ni sune ne ban ne ma bi a no wode na di saa bre no a na ete se de wo support saa atuate fo kuo no enu nti womo hu a wone na manyokuo nyina se womo mpe ba bi entina enti be ya mfie mienu de womo akwakobo womo hu adwa e wo ba bi kura afei ena President Joseph Kabila kane mampeni we ni ti e wo honom no wo manfo se ye yafew we de
wako ya wasa ba wa atu na womu echiremu ese empenifo ewo honom no omani age pa na Goma youth leader Edema Kabila party no wono ene nsem twofo twetwe nkobo no wode tu dwa se eye nokre so wo mati bibi sa se opanyin na bepie mu ewo Kongo bie mu a eye nokre na wa ba nsu de no waba entizesi ade ye ma owura na akwa aba e de ba ono ankasa ne country ya kane no wo ye mampani ewo ho nsem e na chesa betu dwa ye de emu amanebo ebremu Nana ka jasi anopano siaka siabwa. Akwaba sempremu ada romanti. Adansie mu nioma papa wade aso yasene no. Ensem wade beso mu de di mu akote no bi eyese. Asante mantamu chichina ni yewu a chairman wontumi wade no wakwa akochira posifo amenei. Wamo amanibe. Omampeni Mahama ede nhihya ahodo beye nwotwe bi atudwa ya eno ebeboa omaisi kasem totoye. Awotu awobia ya eno awon fifi mantamu. Nana no modern se mapa Yenina yetie sompa mafasha no ebebaso Saranso ena KMA ede atu edwa se adroba fo ya omu kumase ne mpotem wo mu nhwe na sentuade bo a yatetete so no wo mu ni nhyehyɛ ne so na ebika were mo na nana ka edwa se campaign method adawroma yade baba so mo ebra cement iron rods roofing sheet awodo na do yade bodan so plywood and a building wires nyina womo edita ye chie ma no pano nsia ka se boyi ye ba be nyina da edema mo minute no ba se aduonu nwotwe aso sha so se okwa akra anase kumase abenya bi na watupa frampanyufo ai bibia nua ane won mo nkasa wa 0204 345 040 0204 345 040 secure sanitary pad nie wabai se oboso meneso na jase bibia ebe secure diamawa eye secure sanitary pad o anu na ohia eboa wo ba bia ema wo bra no wutumi etwa wa bra wo ha bia ma wo likaji bia ema mesisi wakwan mu bia me ha wadwene ehyem makoma kodum yenu ejesane obra ne tie bia da ebetumi akonteni quality shops awodo mu supermarket enem ya yawodo ayeton sanitary pad okwa wo so wo secure sanitary pad bi wonsa ebeka anafei anopai ye bedidi a na ye hajia special food enyane bia eye local food di me pachof wani kire ho hajia de orders akese ehimfo ayie parties akese mpenimfo nhia mu eho orders no wo take na che say honom no onye good a ye mfa sa order ne mawo enti se hage agi we nyina na se hu se aduane no ekoyi ankasa atomic hatcho kwan eso transition chemu honom a eho na obehu hagea special foods people chobo pini wo mo na kodidi wo ho ko order waduane no wo ho na bibia entumi nkonkan 0246 359921 0246359921 and 0535484392 endpoint homeopathic clinic ene ekanfo ediama enano pay be ma ne oba ma ware mfie dudu a wo no ema prostate ye wo memma mu mepacho simple kra premature ejaculation uko oba ho di ne ho agrosa defe no a we jana sikwan fifi mepacho enya de a ebua kra kidney any liver problems in afa kodan endpoint homeopathic clinic apam de wo ye ne mehu na eba no physiotherapy any massage nso a wo mu di mu akotini ye pa 0244867068 0244867068 and 0274234321 wo madaroma ena no pay yetumi ede kasebo no ebremu wakenkanfo no eye mienu adwoa asare animidin anopay mene akosia aje wakwadie boatin Sompa 101.1 Sompa 101.1 101.1 FM Sompa 101.1 Tika expert original architect commandant researcher expert mua Ghana had the obi enim say 21st clinic there where alpha and omega eba sciatica obi si akosia eye sciatica ja sciatica na say hey say yes sciatica say yes sciatica ye enima ye 21st clinic enti odi ebra bonidi bia wo pe say yes sciatica say yes sciatica say yes sciatica the enima ne say nerves na wo to ase no eba fa wusemu akosi wunase no say mu ka wodua eye sciatica eye sciatica na omu ye commandant researchers expert originators architects a omu ye hu adwuma pa no
21st clinic we need to pay eti bomodia nebra na momfamra obi wa waka obi otrasia was mintimi nsore obi nso sore no onam ana wachia eti we de asiatica de esese wo ma ho ye ha papa na ubetu ase so ati ase ade no de adwuma no nim ya na anim ye o obi anim se 21st clinic oni adwuma no ye woni he obi a obeka se otimi esase atica no oye fake obi a he hospital bi a beka che se wo no na yes atica expert me akosua go aboaje me ka che se wo ye fake efi se original na ankasa no yes atica suesua na wusua wo ye dai wutimi no original enye peda se wusua se de so ate ase wutimi no original enye pe enti no enti se ne so sa theatrical expert say no say mo na munim ye no na munim say ye wo Watermelon Street ye free ho won Tantra Hill runabout no say wo fura wo de hwe wo free domina eba eya hwe wonsa nifa so wo bo say wo furo ye na bo 21st clinic bowra ho na ekone ye nsom ye nkrabata no so de ye de apete Ghana ye wo branches be ye dunum a yesom enkran Tantra Hill runabout ye nie kumase ye hwa ye wo hosunya ne tachima nkranza takura de tema kasoa ye line no eye simple obi atimi frɛ bi wo de phone ma akwara na kro obɛfrɛ wo eye 0540311311 0540311311 na wafrɛ na sciatica expert siakaka expert 21st clinic Adam anyway sciatica mami call it 3 times sciatica expert 21st clinic how many times did I call you 21st clinic how many times did I call you 21st clinic sciatica expert 0540311311 0540311311 na with them. Wow! Isaaco Enterprises, yes, you may carry my car now. You brother, woofa pa ne bass sound near kama. Car tapes are doing in your 100 and you would give the speakers. No, a jigu can one a jigumu. Your hydraulic jack from 5 to 50 ton. Your car engine oil, total share and a seahorse. Na car batteries in a 9 to 21 plates. Your original seat cover and a car body covers. Your taxi jack and a car carpet, seat covers, wiper, and the bribe abema waka ne jina na so di eno
Meboshen, Tanoso, Breman, and a Manfrum. Numbers of man for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Koja Jesse Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Hey, Mido, Edrano Pa, which me two bossy, Echichusi, Ado. Now, so Missy, made the Yas toothpaste and then the brush and the Chuchimissima Minyahomaka. Sentina ya bokoi na me die me all-time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush abua me ama sesei menum nso a enyunu anasa de ehia me semfimfim me biem na wo hwasa me se ayefita asesrecha homa na eti brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and me di hwimese entina wo se efei na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wo oh yes, and Crotrodo, Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu to a one crying ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste Moahudo, and then the brush Abejaso, Abeboye. Kiaba boa boy ho ye papa pa de small 101.1 FM. Na mo atena se biem. Ahayo Sompa 106.5. Sompa 106.5. Ghana today brana so ebra. Secure sanitary pad waboye chidom na waje ababa ama yede ababa som wono. Na aviti sebre ya akopim sa no nso no ebe wapa 1 minute no aduanan 7:40 am. Eno yontena na face sports no ye free an mope na safo kantanka bema ba won fa sports no emra mesom wadawroma eno die no obu okwa so wadwonkyera na senso sia no Facebook no ayo Sompa 106.5 Facebook ni Sompa 106.5 and na Facebook messages no ye be fa more e de free ho pa enti wo comment no na wo de afa wo e de amaye YouTube no so ye Sompa 106.5 Sompa 106.5 YouTube Sompa FM. Woko no mo abenya ye. Ayo fa messages ne fa wo fa maye na yenkenkan ne kama emfa emawo. Meden kan ka kiro se hono ene ne be fa message dodo no a de afri. Enti ena asem bia da opesa wo ka ade kira Sompa Ghana today so no wo betumi de fa Facebook na se YouTube no ne akenkan ade amawo. Mame mo bedwafo akwa ba na yentoa ensem no so. Abedwafo
Mema wa chi bi mu. Yeah, Joshua mo ba papa. Adoma. Me hu ye mobo. Asedan Kenya me. Oba dwo papa bi. Na enen ye ko ne say ya. Apama ne ye ko ne say. Ene de chen lab tech. Ene chen de. Lab technician. Was it a lab technician? Sanka onya na yi na ye say a doctor for ye PC bi no. Ayo. Now say adwa da bia. Asa na nije health workers in one adwuma ho. True. Oh. One study no. Say dem were my doctors. Hey. No, my lawyers. Yes. And then one my lab technician. Adwa the great. Afabe me fasa ala ne kwa bahana me hu baby afeso didi ko akwabo what's why they are no ba o kaso ya kaso bi ya sharp e kire say ase ne ho ha ba nko nya tietia nso wo ya bi o da te afabe de bi ti wa no na ba kan say obi o ya sharp no the French ya de o ya sharp no ene brother wow. Ale brana de ala French renta. Adwa so ye kakra. French sharp. Enfavenko ano pay bisro. So we French for me no mo hia. Na me bisa so obi a we ya sharp no. Mami go. Be kind of French is we dey agi me ko Google. Yeah. Your friend has a book. Ubusa Google. Where did Ajime bisa AI? Ajime bisa AI. Seriously, Adwa and I want my name Guasi. Oh, never said you must be the word to me. And I'm making your frame. I'm your best. No, I said, well, Chase and a pamba French. Yeah, one man cannot be corrected. Emma, what should I pray? We are now, baby, out there, Cono, why I so Sompa FM. Apoma ntimi anka ka say Nrama hwebuku no nim say no ba be share French na me ti nti me koye na me dai nti man share da anye revision amafo asha say ba Facebook man share da na say ka dia woni mu nso de na nka o say o adebia wo be asa de wo be treasure school ade no wasua wo ba esa wotimi efam vai kai wo ho but no na me ho mfa me ti me ko fie na say me pensu obi dware na me dai ma sharp no kra de na sharp no kra de man fa ho you are some more because you are trying to be live for him. Facebook on this Sompa 106.5 Sompa 106.5 I know your Facebook with no YouTube no and also your Sompa 106.5 Sompa 106.5 my bedafo and now permine wo mo ba be dijuma apam the great the Frenchman out in Canada and was it adwa ye sharp no so wantumi anka ne French and French ni refi say wo kwa Paris France abrochimemu sa French man sa na drum bi o muntimi fa French no WhatsApp o e ma muntumi nkenkan ye oh ana mo French no mo so nte okay o mo no o mo te na o mo de ne o mo kan mo mbi o ma no nti woncha da nti ase yi o mo de ne bi no na papa na no o kan no de kan abrofo no ayi the great na trending story ben eko na o man for say mon ka bi nkyerem ye say enra no me kokodi ba bi kakra nti na say ene ne kian ne kin wose mutimi bɔ me nkomo ende true ene enra nsɛm fa wachi entokwa pa trotro ai na trotro drivers no adwa mo me yenka no kore fi last week ebadie enua o na obegie di say abaiwa bi ekoposti video bi wo X kane Twitter na was say de brofo ba and kane den Twitter oh okay Twitter Sompa FM was say ofaka efri baby no wo mo besi circle okay one besi circle no ena mate no eji ni sika no utwiae was yate transport fares nti no wo mu utwia fares na yate so no
driver ne si debi mate no o ne driver ni nyina o say wo mo pene fair na so no mo be ya adwuma na wo se wo begie di say driver ni ne sa de passengers ne ekọ ba bia wo fa wo mo no esa tu car ne de wo seriously ya dia se ni die mintimenti ase adwoa sa wa fa wo ma se wo de wo kọ circle ana kwan no so wo no mo enfisi ni chire use ya wo mta agigi fair no kwan ni so mo na kwan so mo na minim say oye video cross say hello ladies look at me car na me tire mu no driver ne de yasa kwa ni si ba yensi form na me ka kire o na moving car ubetimi aka say wusi na yemi say ye ho say ansa me fu na so ati o na se kwa ba say fu no wo musa pagya mu bie mu a anya bia drivers wo mbeso si ya wo betum enye ye kura ne ye beka na wo bi say ho say wo besia da saafo ya na wo mu bu ye fa so no wo mbekwa asore dem no edu fia da saafo no wo mu bu ye fa so no wo mbekwa enkremo dem no wo mbekwa misiri saafo no a no wo mbesa agunsa na no kure se wo hu ase wo man no ayetimuo no law enforcement no anya adwuma yie enti obi ya de wo pe se yese yato law ne de ya adwuma na kosua we kura de nke se afeina ike mefo statement se wo mu de police fo ekogu kwan so se de be ya wo behwe say how like how what kind of country is this say ya se emra na bibia bansa kira ya ba eya omuto first ni mu a ye de police fo ekogu kwan so ansa na adroba for no increment na you see all these things sometimes it doesn't make sense say I just say me no di yeso me tikura san ye me yaka ho ese ye di police fo begu kwan so ansa na odasani aka say wo yes how enti wasa san wadwene ye wori abo ebia na ya na adwarifo ne ye no se wo hu ono so beka cho se na adwarifo de no kra de betumi akase sometimes no ye te won wase wo kwan be so free say so wakono okoko fa no ne de ba se dollar no ne kosoro ana ma no no fa se bia wo fa no be 10 cedis en wo de ba ya enam se enoma ne nsa ye nti wo te so a ebe kwa against wo no because sika wo de kokko fa ye no na eboro sa 10 cedis no se wate ase enti ko se sa enoma no a wo fa ye no so bete ye no no kwa fa foforo no wontimi nte so ba drivers de ye no de ye se yate fuel so ene no kran so dey out bia mo to fuel no kure so enye se bia enye no kure kwa obekwa goto fuo na ade o de agu oke anim enye se bia beka se bia fuo no di twa ba bosome anasa bosome ba mi ensa ansa no wato wo fro de agum da bi mo de ne sansan se dan da nyina mo di akone ba okwan so enti ya che so ana yo bia so de beka se mo nte so mo aka se mo kuo empanyimfo ana won ma ye nhyemude a kire se de adru no awose ye che so se si ade GPRT fo ne kanese Omo unions, yewo GPRT, yewo two drivers, yewo concern, yewo hwan. But omo nyina ku ba tan ne ye GPRT. Na uyi o se Japreturu. O se Japreturu of GP of Tuku. GPRT of TUC. Na jasa popo die. Anopa bia no wa dwene se jasa ya betena ha no a. Wo ma ya ho ntwe nya no beto. We bombo so enkuni pa o. Wo mu nyina se GPRT na se ba GPRT for no so chere say. Wo mu a wo mo yesa no wa for no. But NDA pesi ye be take excuse bia o. Because wa for no wo so wo ho so wo ye bibia emrare wo mo what you say enti ne ye de se wa o said de yo ye de ni mini se ya tete transport fares so enti ye pese e manifest e wo ye botom ne ehunu saa ne ye kan wa for ne de we hin enti ase mo no mo ntimi regulate saa wa for ne wo kwan bia so ana ko ma so ase wa for no ya do so achen wo mo a wo mo emukuo ni mu no sansa de on pese mra be kekere ne bia no no wa pie ko wa mo mpe kwan bia wo be regulate wo mo minimum how wo be ye no but so wo be tag bio ti se de ehyen bia no be na e bia road where they na bibi na ebo ho etare ho enti se o so mbe pe ekuo tag bia na bibi a wo betimi
atare car no so be laminate no so be ye dan you of course wa for wo kofro car ne kwa na uja obi bi wo car mu a aye problem but ayara wosem yes Ghana passenger bi wo say Christian country and yes an he come say there enye Christian na Adea na yama arewo no say edu kwasi ada kwa sori dem go he asori bia mu aboma edu kwasi ada adwadifo ma ya wo musisi wo mo kota drivers ha wo musisi passengers kwa sori dem go he edu fiada kwa mosque na ko ha de se wo ko ye nanan mabosom wo mo so na so a aya ko no ko ha la yo ebo ho se wo hu safo ni nyina wo bia ya na famu de wo bia sire nyame nhira se nyame ma ne dwuma wo ye so ya ni esi ye ho ya ni ebo apo ye se man ye nyame som man na mom na no mebra Kristo wo ka sa ye tie sompa oda fiase ya mehwe no saa na oda ya asabia ye nsi ho ena esuafo no ko busa se na oda be na yare ya mehwe wo da ye no na me da be na wa yare da no se wa anya ma anua no wa anya ma me enti yesi yesum nyame ne yentime nsom ye ho a yempe ba bi na enya asore ne ko because ahomete sa ye dia asore akata ye ni na yesi yesum nyame wo be konkora na bi mo so kora ye asofo ne elders o se wo hu na bi mo so ye asofo mpanyimfo ne elders enso mo edru weekdays no a na wo mo bu nkrofo fa so be ko dwam se kane ne ye ko nhye mu a asompanyin ka na ne ye de ko ono so union no bi ya tuma o monteosi o ka ho ono kura na ehye mu kina ze mo fanya adwuma o ka na o de access papers say ente spare pass so enti want so na bisa se da bia na spare pass de bia no mo to spare pass ya no so yasem no edumra bia ya mfa no kura nya adwuma ye kan drivers ni be so pa ye bat no kura de enu papa bi wo se me de ma ye ma driver for na tia no pe wo mu tie ye mpapa FM de ye kan so mu age tum se de wo what ase ye mo bi mo no mu a ye hana ye mai mu ne ye ka se ye mfa so nti eni di dwa kanka ho eni dwa moka mfa so ntira nti wo bu ni nua kora afa so a wo mfa ho se wo ye hwan so ye hwan apam yanko trending stories na bi nso ye de yin mampani njo Muhammad ya to so se roto no saba na eni aba behwe sa nsemi no ba bia trend ai saba biu ne na no papa ika se ye gunu a ebusa se na sa no ye de hono be de o se jonso dan ne toilet no no ko ba sa no no ba ya senya saba na ye kan e ni mu ana se we se ba ye digital okay bibia be digitalization nyasa mketwa wasi de uhia ne Ghana card nkwane ti Ghana card no mbe pe kwan bi so a omode ebe link ye nyina ye tie sompa asen eni umumu enti de obeya ne se udru ho no mu a ombe send bill no through umumu 1 cedi okay no approve na che say wona wo enti say traffic digital no so no ebia se unye ntu kwankwa abrochire da se de abrochire tie na na eba no enti wuntime nkasa na Ghana no ma ebeye apam ha wo man no so obi ka kire se enye yi a na ni pakro no oda wo ma na adwen boni wo ni ti na so wono so ka ho bi no o man no nko no nim no Ghana no beye na ye hear good leaders da bia na nipa bi mo ka se akandifo papa hwe ye nuanom Burkina wo mo adwene daache se wo hu onwene na se ya kura ya dry always hwan ba yi hwe sani o man ento to yesi bi ko ye John Dramani Mahama ebe chena akonya so yi ye nya campaign fam obi eho no do before campaign na eho nso no se bituo da ho nti abibifo ade a yesuro no tuo mu esum eno nti na eho mra na ye adwuma no na mu ma ha wo ye de ye no na bi gran chen ka bibi gum eno ntira opposition for kura ba so suja gum wonderful enti won so wote ho na ye wo sasa de aban na ye no enye nso na ye pa amoa aban ba ba se wo man no Sompa FM sa na mampanyi dada na danko akufu adote akonya so ebi na ekoso no se ko ba se wo de hye bi gu akwan mu se e wo se ye hyem kena na tumi bua ya no opposition for no ba abane baba gu yen sha se enye demonstration yenye we na da bia no Ghana for no wa adwene poni tiri mu po bi hye won mu tiri mu se
aban no ɔte akonya so no ne nneɛma wɔnyɛ bianye ɛnso rasa saa aban korɔ no opposition for ɔmbɛtena akonya so deɛ na aban dada na yɛ no mo kɔ no ahɔ Ghana card yi ho asɛm a yɛken ɛnyɛ mampanyi dada apɛn so na ha ase ɛnyɛ na nado na ɛkɔfa saa Ghana card yi ba hwɛ deɛ opposition for no yɛ Dr. Degeta mo wɔn mo sɔre tia ya to mu nkyene ya na wɔn mo kyerɛ sɛ Ghana card no koraa no aban de aba ne kwa ne ɛne ɛwɔ voters ID dada ɛne ɛwɔ wei so ɛne Ghana card kuro ya ɛne yɛde ba bɛyɛ adwuma ɛnyɛ na roto yɛde bɛfa so wo a woyɛ Ghana ni no ɛna wɔ sɛ ɔma w'adwene no ɛyɛ adwuma efi bi ɛwɔ ho wɔkɔkoro firi ho na ɔma adwene no yɛ adwuma yie ɛsan sɛ deɛ yɛbɔ ɔman no din ka ho biara no daakye adeɛ nti wodi party fo akyi a wɔn bɛka na watwe ho afiri ho na ɔmo mom kɔ ho wɔne bɛba ho so na ɛyɛ ɔmo ne ɔmo ma daakye eti ɛno ne wɔ sɛ yɛma yɛne yɛ den paa sɛmo na na mo panyin bi kɔkan me modin na wo kyerɛ mu sɛ sɛ kwaba sɛ politicians no wɔn ko radio stations ne TV stations a aya temamufoɔ no ma yɛmfa ne so serious saa san sɛ wɔn no mo bia ɔmo kɔ didi bom wɔn ko ne yɛ wei o wɔn kɔ kyena se kora to nsa didi akyia wɔn ba wɔn bɛtena radio so te sɛ deɛ ɛte so yɛ so mo yɛ atamfo ɛno na yɛn ntimi hunu saa deɛ ne yɛn nsua wɔn sɛ politics nti wɔbɛtumi twɛ sɛ kan no ɔde awɔ no yɔnko ada yi a wei yɛn PP ni wei yɛn DC ni waka asɛm atia me yɔnko nti ɛwɔ sɛ me wɔ no sɛ kan no ɔman no ayɛ timu adwene ya politicians ni duru baabi a wɔn de hyɛ yɛtiri ma yɛsua nti Ghanafoɔ yɛn hyɛ aseɛ ne yɛnwene wɔ man ne ho sɛ adeɛ no bɛboa na ma ɔman no tumpɔn a yɛmfa yɛn ho nyim na okadafoɔ ka ho wɔn nyinaa na me bisa sɛ ubafoɔ ka ho ɛnyɛ fango no wɔn de lorry fan no wɔn ka ho paa wɔn twi ɛhyɛn okay so wɔn twi hyɛn na no mmerɛ yɛ aban de baayɛ no sɛ na re wɔn president kora de ba sɛ wonya 25 years de kora ɛma wonti saa okada ne ade ɛma wonti ɛnde na ɛyɛ because wɔn so ka ho ebinom wɔ hɔ mu twa anofo kora nkyɛe ɛso wɔn ti go to okada anim na wakɔhwie wagu sɛ wahu ayara wosam yanko pepesene so yi Sompa FM anopei no the hawk wa ha the inquisitor yes the insight na say as usual the no ni nyina e wa ha no anopei graphic business and the Ghanaian Times ene wa ha no pay anjuwa be kumila technician ne brofo akese we say na de mo obesuo asaku apam na de na nra apam brofo awodo a wo yigu ha ma yanyu jayo sister na me de koda no no senti na oba wa se fitai wa ye yese tamro te na me de koda unya haji ajo of na ro me na ka tro enra so de love ro ne koye ne koye haji amayan chiawa no ya package bi kura ko fie ni ade yan chiawa no pa ni emisa ase wo ho te sei ojo love no enya asem ketewa ma wa no wonsa no bo wo bibia nso bo eye kama ehye na what secure so na ye na dwuma o secure sanitary pad de bia haji ya ne bra baso bia no enne na dwuma efo no nso bo senti na ma na ho te no haji ya obo adwuma pa oyade na uni na president Sompa kopi bidi sao eno so shevo obawe wonsa wow awebo ne di bia che pop apeprensa de aburu ye no aja wa ajoa so we mama akoti na de hyehyem no we ya to ne nkra no nti next time we de apeprensa beba na ya hu hagia nsan no mom de ebode ebo pa ti nana no me shefa no nhye no no nya aduane mra so se jawodo a na hyehyem kyerese na say wow na mo etintim so enye easy so se gine de no kure ni mantimi anwe ada wo mpe wo eno no de se menya hu pe na me yema hyeme nya ne se me se obi ka ese bibi me ko mi zo be ka sa ma ne pensu we yada e fa mi do any na anopay me kura the overseer and afi me wo the chronicle sada and a daybreak the bokrata kura me eno achi daily post the bokrata nso e wa ha na be the overseer na e hyase what the Professor Christopher Amiokunfi what the mfoni aba beto akire ena waboso says sky train FM peneno yamane be 10 million Ghana cedis anopay edakrata fa etoso mienu unyafa wonse kan nyina ena wode sremu se jata mampani Owoahene Dramani Mahama
Ghana mampani wɔde ne mfoni aba beto akyire na saa mfoni wei no wahye suit wɔba yi as African wear no wɔ portray ne papa na we de wahye suit ne bi na wɔhye no wɔ se Ghana city no ejina ne naso ne taa no nso ekɔkɔ no bia edi adanse sɛ ɛyɛ official na ne naso ejina no ɛboa ma Ghana nnwuma nyinaa nso etimi epagya ensemi wɔ kratafa ɛtɔ miensa na ɛno no wɔ boss wa no Governor Anamana do awoda Ghana esika krabia batan Bank of Ghana no yewra pandit esiama de mfoni na de kyire na ono nso abɔ ne si utu abɔta ekɔkɔ sa no wɔ kyɛ sɛ binom se sidi no kura ene dollar eko ama sesei wo di dollar no pabro ebi sɛ artificial ayɛ China flower adechia na akusa no wɔ sɛ enye no korɛ ebegyina ne na so pɛsa nhyehyɛ o mode gu apono so every Central Bank of Ghana no no na ahyase a manifest na ebekɔ so anso akɔso a ekosi sɛ dollar ni sika hodo no ebeto fom wɔ sidi no anim ɛno nso ene da ha anopai yɛse Temaport enema bi wɔ hɔ na ɛbobɔba ɛso biebie Rashida Afeni Mahama ene wɔno ma aka no wɔn kyɛ sɛ security afam hɔ no wɔ mo monitor nneɛma bi wɔ Temaport hɔ na sɛdeɛ ho nsɛm ɛteɛ no enya beto dwa sei Ghana fo nyinaa bɛba wɔn manim anopai the overseer the bokrata the ono nso atwa na wode aba eno no na Penny Dr. Wisdom Kofi Dogbe wono ena eye managing director Edema CMC eno wo se Ghana babia ya pemaduru no ebra so se yebetimi adada nema so se ye bura enkoye se eburu kope yenye bi nwe wo se yetimi dada so ne yenye eburu ehye konkom na ni wuyi ya na wowe te se de buru ni kurom ete no eno eye innovation ye ntwetwemra sustainability in food processing and pay the overseer ne de no no yemfa kode ne nto asoe na chese the hawk no apamada roma na wo hwe ha big story eye Hajj Task Force apologizes to stranded pilgrims. Enti na chese Hajj Task Force no womo hwe se Mecca akwantu kronkron no ebetimi abaso no panyina woda enkitahudi ano ewo ho eye Alhaji Abia Fuseni papa no okaba akwa no ebu beba ako no aha wono emfonyini na da na board no womo pacha papa se akwantu kronkron ya womo ko afidie no omanfo dodo no atua aka enso enko wiase no womo ekoka apunachi omanfa Hajj village na womentimi anko Mecca ho Inti womo ananko peso womo dane Hajj nyina womo ka apunachi sisi a womo ka apunachi dodo no a no womo se challenges no baye no na ebro womo ahoden so ebi eye womo visa ho sensem ana passport ne de keka ho enkrata sem bebre no a ankoyi enti wedie womo ka so womo ye ni ye womo sere pase womo mentimi anya kwan anko bia no womo mfa nche ye kwa anim no womo betoto ne ma ye nhyehyɛ sɛ de be ya ebi ensan ensibium enti eho asem so ɛda hanom ye kwa kratafa etoso miensa na kane soafo abedi echie ya no wohwe sikasem so eye owura kwakuku aten wono na ekasai wo se wa steady trend bi wo Ghana ha no behunu se ye bosia bo ya sebe yemfa adwene ento ho ya doso efiri se o man ye nya ye fa ahodie aban weba na we yakọ weba na we yakọ mbe bro bosia gu ha etu bo sa ban foforo no ba na ese so wo behwe se sa aka no wo be clear e de efiri ho ansa na wo ma to aso aye mpuntu dwuma e wo man mu eno kra ka ho bi e na ma o man ye sika sam ntutu ye enkoye enti ye koye dim no wo be sere se aban no wo mo ba mo nyu mo nko mo fu ho ne wo medie dabi wo mo nwene o man no so nkanko ho ho asem e wo hanum sei atoya mantemu suafo Joseph Nelson ene bokoko enubu ofu pa wo se ukọ atoya mantem dabo ase water site honom a o manfo bia jensa ase no aboso wo se amase si ano encroachment ne de womo a womo simpata womo jensa ase no do afuo ya kense se womo ye amagana waterfall kra womo dwumadi a womo di no enhye da nkoye enti so afo no se animanimu ya sa encroachment no womo tete ho nyina womo nsore nko na afi so nhyehyɛ ahodo
emu akwa mu se de be ya wo mo mutu sa na mo no ye betimi atu wo mo ase kra edi afri ho chema wuntumi fo ni na da kratafa etoso enson yi na enura woni na lawyer fo kopie mu e wo CID fo akache na wunim se fiti na otwetwe mu de opanyi no waye mmere pa wuntumi pa na chese bibia tumi no na eyanso samra na ba ya adwuma so on say wo mo ne mpanyimfo a wo mo edi wo mayi so ana aye rochama wuntumi wo hwese ni mu duro sitie no a se kwaba se ye invite no se wo mra na efuma gudie ne de ne yesu se na wo mfamra kwa so wo se wo man re kwa ebretuo ni ade a eyasa sa de ne betumi akoso ne ehunu no kure wo mu se ne be ya wo kina bi no obi ye bia ya be kasa chama akura mra ne di mini se de make yan wache no kure wo no kura ne mra ne di na nte se wo a o te se me grassroots Fusoja. Keda. Chama na just grassroots na wona mra ne ntimi ni wunie ana wo man no so yensu wansu ane yakwa ibretuo no essay minu mienu nyina edi hu adanse yesa abanda da no eteso na ye kada bia se wo ko mia ya wodo a esutene da wa ne nyina da ne ka asai se poto ye wo se ye pe kwampa ye betumi dia faso ntine no wo msusu se chama wontumi na wono so fuma gudi a wotuo ne na mra kwa so no ma invite no no kwan so am ba ko dia amanyofo omo wa akoma pa o yes omo wo grandin pa o woni akoma sister bra enkoye politics so politics che say ye betwa mo ankasa omo nso nyina betwe so we you do me I do you che say and we aban no sesa ni ekoso we ye besa ngunu bisa anti obi kan o se nyanwanwa ni ekoso we ye besa ngunu bisa ze we baka ma person ni bi di me anti me so ma na me so ba mo person obi ye dirty politics hey na mama fa we sorry so akosua enu aye story bi e won krata ne ba akomu omo ne de ba ese lady bi aye friend no Ansansa Dali Sompa FM oye Ghana ni oye lady bi a wo host program bi wo TV so GH1 TV na no oye sa program no say eye apomudin program ya oto nsa friend mi defo a doctor for ni ade na ono ankasa no so no friend ho doctor e wo program no eso etina amamfo share da ehu say ampampa so ye doctor wu said the you so what the ato ne ho so keke won say na say mu kura na amamfo bi bu afu kura say sa doctor title no ye fa no tra keke see kofo bi de koti a medical and dental cancer for na so say bo ababa wa no a TV no so a wo yes a no wonya doctor wu nti ene mu betu na mu bia muntu nti wo so ye adwetwemu wo hu say no kure ababa wa wo ni krata bia na say license bia na bibia dead say wo medical doctor mpa ba ne o mu twabo ne pass yes nka na say ya mu kura papa na na e kan say asenko ye nya appointment kese bi kura because of program no a no wo ye ninti na nkrofo bi ti ampenifo na so a wo me de say e na baba wa na san responde wo se nkrofo ani bre no ne doctor na wo se Ghana ha de nipa ni chi kras wo mbehu se wo ye koso ana wo ye wo so what US na why na adin so wo be fra brochi wo hu se ne ma tosin wo Ghana ha wo no be fra brochi ba ha se wo ba be boa na enkrofo bi che se wo mo hwese de na nsemu kakra bi ya wo share program na se ne se de enkrofo boje ne so ne se de ne di trend ye na amanfo ani bre no ho asem e wa hanum se wo hwani mfo nyina atade e hye no kora wo de atwa picture ne yes scrap ni bi de nurse for ne doctor for no na nsemu wo mo hye nani jo se mo amo pesa mo twe na bo so nyina wo se mu tiri so wo na e ka nyame Sansa Dali aka doctor na mama for the informer entwemwe was nothing but the truth nti won ka bibia sa no kora no na wo de to dwana the informer ena ebo ama na enuan mo ko meka mansen yi chesa Ghana fo mienu afrim ya rewo se we nya asem de ye wo se yesire Sompa FM enso ebo ama ne ye rafanyo na wo hwe ne cha wo de da ha no ana wo se we mo maye ma adwene se ma ban na aba enti ma sore tie ya ne ye hwe an mo bekọ pa enya asem geto ama mo di isi a ye hwe de besi na ma amamuo no twumi akoso
na Catholic Bishop Conference wɔn nso de ato aban wɔnim sɛ ɛmiaya wodo a yɛtu gala no wɔn declare one state of emergency san sɛ hwehwɛ kita ɔman no akyɛ yɛ wɔ sɛ yɛtumi ɛbɔ mu dawuro yie ɛna GPRTU for so ɛbɔ amaneɛ kratafa mmienu no enum ɛmɔ page 5 ɛna GPRTU for yɛ sɛ saa kyɛ lorry first no a wɔn de wɔn krataa ba sɛ mate for the drivers wɔn tete so na so ebi mo ha se ɛbɔ wɔn moto wɔn agon so wɔn nte so no wɔn de mmara paa ne mu ba bedi wɔn de Ghana Police Service ɛne National Road Safety Authority for ba bɛka bom wonni a wɔbɛyɛ wadwene sɛ wɔde ɛfɛ no wonni so no wɔn mmara sɛ wɔn so wɔhyɛn wontu san sɛ ɛnɛ no wɔn ma fans hyɛ anya adwuma ɛnya de adwamfoɔ ma wɔn so bɛka sɛ wɔn nneɛma wɔn tete so san sɛ drivers koraa deɛ ba yɛ kyɛ sɛ yɛanka ama na anya adwuma esi de na adwamfoɔ deɛ ɛso ba ɛneɛ ma anɔpɛ yi memfa daybreak de ɔbɔkrataa ntoa so na daybreak de mampanin John Mahama mfoni aba abɛto akyiri ɛne wɔ se 2026 IMF yɛ a yɛde akyekyere yɛ kɔn no yɛbɛtumi ayi yɛn ho afirim ne nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ pa a mpanimfoɔ de agu apono soɔ anɔpɛ daybreak abɔ ho amanneɛ wɔn deɛ se onya ka nokore no anokore no ma woyɛ ode hye freedom in truth enu achi wasan so de yewura Kofie Japan ene Erika J mfoni aba beto ase no wasi we eboboba Youth and Employment Agency yeafo no said 2024 wono musi eso mpani Mahama ne campaign mu ena no pay wode ato ha se ehon nsam oboboba na eba yebehunu ne etue mu ankasa anopay wode yewura chairman entwibo osi akoche ma wuntumi Bernard wode mfoni aba beto akire en wo che se de CID fo wo musi nunu no ansa na wo mo ma ne bei no anopɛ wode ho mfoni abeto a na mehwɛ akɔde mienu we nye wonom a ɛyɛ ye coat of arm de na wo ba kukuta mampani John Mahama ɛna ba konso ekuta KGL wonom a ɛmɛ kaluto etwa ne phone so ya na won koluto kioso mbi hu sasa wu ni mutwa no daybreak de obokrata de pani mfoni aba beto akire se wono wawene CEO award wasanwe ne biu se wabɔ ne ho modern pa daybreak atwa ho nsɛm de aba afi wono ma ya de hye a woketi south nso na akeka won hwin wo mo sesa de epono ebugu mu na ewieye atwe ade hye bi agapade ko na efifa bi nom no aban ye se wobesi saa sea defense no na epono bo asoroche kura de kokobbo a epem saa bopem na wo mo asisie no a na saa akwakoda ba bi eda ankwa nkofa nipa nanso de etoso mi no e phase 2 no wo ma atwen ema nti wo mo de aboa kese de nka etimi ye saa tida wave defense wo mo de asisi kwan se wo maka bi anko efe wo mo se kokko de akira ban se wache wo ma bodwe wai na so be kyekere na wo mo twɛn se ode ahoma ba be kyekere dada wo mai wo mo nsa agene nti wo mo gem anopai eno nso daybreak de obokrata no de aba na ebia na still ano woni da so se wo pe French sharp ye tie sompa one two ode foforo abo